Haggai Tibako. Ohene Dario afia etia mienu no. Bosomia etosu nsia no. Da edikan no. Erade asem nam odifo Haggai so ba Yuda amrado Serubabela. Oye Seatia bane osofopani Yoshua oye Yehosadak banchen se. Sasa fo Erade sienie. Oman yi ka se enye bra oba. Bra wadi besi Erade fie no ni. Na Erade asem nam odifo Haggai so ba se. Mo de ebredura ma mo se mo tete mo adan a wadredura mu. Na efie yi de eda hompan. Na afe sasa fo Erade sienie. Momfa mo akoma nsisi mo akwan so. Mudua pii na mode ketwa bi na eba. Mudidi nanso momme. Monom nsa nanso mommo. Mufrafra ntoma nanso mo ho nya mo hye. Na opani apade egu foto a wafiti etuo mu. Sasa fo Erade sienie. Momfa mo akoma nsisi mo akwan so. Momfro be ponko fa nnua mra mfa mesi dan no. Na bɛyɛ me fɛ na mayi m'anim onyam ma kyerɛ Awurade na ɔseɛ mohwɛ adeɛ pii kwan na hwɛ ayɛ ketewa na mode ba efie na mihumu ɛdeɛ ntira Asafo Awurade asɛm nie me fie a ɛda mpan ntira na mode mutu mmirika kɔ mo afie saa nti mo nti na ɔsoro aka me sɛ obosuo ntɔ na asase aka me ne nnɔbae na mefrɛ awie ba asase so ne mmepɔ so ne ayuo so ne nsamono so ne ngo so ne ade a asase de ba so ne nipa so ne afiebua so ne nsa no brɛ adwuma nyinaa so. Ena Sealtiel ba Serubabel ne Yehosadak ba osofopani Yoshua ne ɔman no nkae no nyinaa tie Awurade wo Nyankopɔn ne odifo Haggai nsɛm. Sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn soma no. Na ɔman no suro Awurade anim. Ɛna Haggai Awurade bɔfoɔ no bɔɔ Awurade kaseɛ kyerɛ ɔman no sɛ, midi mo akyi Awurade asɛm nie. Na Awurade nyane Sealtiel ba Serubabel, Yuda amrado no honhom, ne Yehosadak ba Yoshua ɔsɔfopani no honhom, ne ɔman no nkae nyinaa ahonhom. Na wɔba bɛyɛ adwuma Asafo Awurade wo Nyankopɔn fie. Bosome a ɛtɔ so nsia no, da a ɛtɔ so 29 no so. Ɔhene Dario afe a etia mienu no mu. Haggai Timienu. Bosome a ɛtɔ so nson no, da a ɛtɔ so 20 no. Awurade asɛm nam odiyifo Haggai so baa sɛ, ka kyerɛ Sealtiel ba Serubabel, Yuda amrado no, ne Yehosadak ba Yoshua, ɔsɔfopani no, ne ɔman no nkaeɛ no sɛ, mumu hwan na aka a wohunu ɛdan yi na kane animonyam no. Na afei muhu no sɛn. Ɛnte sɛ ade a ɛnyɛ hwee mo ani so. Na afei hyɛ wo ho den, Serubabel, Awurade asɛm nie. Na hyɛ wo ho den, Yehosadak ba Yoshua, ɔsɔfopani, na monhyɛ mo ho den, asase no so man nyinaa, Awurade asɛm nie, na monyɔ. Na midi mo akyi, Asafo Awurade asɛm nie. Asɛm a me ne mo de pam ebra a mufiri Misraim no, ne me honhom gyina mu munsuro. Na sɛ Asafo Awurade sie nie, prɛko bio, aka kuma sɛ ma wo so ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asase pɛsɛɛ. Na mɛwo so amanaman nyinaa, na amanaman nyinaa de a wɔpɛ bɛba, na mede animonyam bɛhyɛ efie yi ma. Asafo Awurade na ɔseɛ, me na dwetɛ wɔ me, na sika wɔ me, Asafo Awurade asɛm nie. So na ɛdan yɛ animonyam bɛso. Akyire yi deɛ no, bɛsene kane deɛ no. Asafo Awurade na ɔseɛ, na ɛha na mɛma asomdwie, Asafo Awurade asɛm nie. Bosome a ɛtɔ so 9 no, da a ɛtɔ so 29, Dario afe a etia mienu no mu. Awurade asɛm nam odiyifo Haggai so baa sɛ, Asafo Awurade sie nie, bisa asɔfoɔ no kasa kyerɛ sɛ obi kura nam kronkron n'atadeɛ mu ano mu, na wɔde mmuano no kɔka paano, ne aduane a wanoa, ne nsa, ne ngo, ne aduane biara a ɛbɛyɛ kronkron anaa.
Na asɔfoɔ no bua see sɛ, Daabi. na Haggai se, sɛ efunu nti deɛ ne ho akum kɔka yeinom biara a na ɛho akum anaa? na asɔfoɔ no bua see sɛ, Ɛho akum. ɛna Haggai bua see sɛ, saa na nkurɔfoɔ yi teɛ, na saa na ɔman yi teɛ wɔ m'anim, Awurade asɛm nie. Na saa na wɔn nsa no adwuma nyinaa ne deɛ ɔde brɛ me hɔ no teɛ, ɛho akum. Na afei monhwɛ deɛ efiri nnɛ rekoro yi, ɛbɛba. Wonya mfa ɔboɔ nto ɔboɔ soɔ Awurade asɔre fie mu. Ɛyɛ mo deɛn? Obi ba ayukuo susu adeɛ aduonu ho a, na ɛyɛ du. Obi ba nsakyi amena ho bɛsa nhina aduonu mu a, na ɛyɛ aduonu. Mede ɔhɔ ne ɔpoɔ ne asukɔtwe abɔɔ mo. Mo nsa no adwuma nyinaa, nanso moannane amma me nkyɛn, Awurade asɛm nie. Monhwɛ mfiri nnɛ da yi de rekorɔ. Momfiri bosome a ɛtɔ so 9 no da a ɛtɔ so 24 a ɛne da a wɔhyɛ Awurade asɔre fie no aseɛ no nhwɛ. Aba bi da so wɔ ɛsan so, bobe ne borɔdoma ne atoa aba ne ngodua nso ara. Ɛda yi na mefiri mahyira mo. Na Awurade asɛm baa Haggai nkyɛn ne mpire no so. Bosome no da a ɛtɔ so 24 mu sɛ, ka kyerɛ Yuda amrado Serubabel sɛ, merebɛwoso ɔsoro ne asase, na mebutu ahenni ahennwa, na masɛe amanaman ahenni ahoɔden, na mebutu nteaseɛnam ne emu tenafoɔ, na apɔnkɔ ne wɔn so tenafoɔ ahwehwe ase, na obi atɔ ne nua afenaa no. Ɛda no, Asafo Awurade asɛm nie, mɛfa wo Sealtiel Serubabel, makoa Awurade asɛm nie, na mede wo ayɛ sɛ nsɔanodeɛ, na wo na mafa wo ayɛ me deɛ, Asafo Awurade asɛm nie.